ye ho menim se ba bi a won wabɔ ade mu afre wo nua bi e ka kire wo nua bi se Tofiakwa transe e wona menim akonya so de a na kire se ye bedi enkomo na me wo abrante ba ko ha no kwasem ni se ene ye bedo sukọ e wona brabom na ye wi a obetenka se wi ase unwu ya eni da so e wo ho ma hye wo bo ebra me ankasa me de hye me wo faase akosia ajewa akode osan so ye me piesie no kwasem ni se last week ye ka kire mo se o new segment bi a odi befra na menimu a watu ni din suahunu ntimi no kasai no akosia ajewa akode agina konya edada dwumadie no wona asomase amede brewo 21st clinic the sciatica expert for no brepamu no metumi boase na maka won ho asem ede akyerewo na won so yade bia etete wo na ejeje wo no mepacho odo ho akoda won ado ho koda won a nyankopon na mo nsaso na mo abibidro kroje a yemfa bibia mframu ene mfidie enso ebeye wo mu adwuma hye nso Facebook no Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana anase Sompa 93.1 FM ena YouTube no nso no hye nso se nso Sompa TV eho ubenye live ewo YouTube se ebia kwan foforo so no online so ena opese otie nka ewo ho a sompaonline.com anase tara1media.com ho nyina no ubehia yen ewo ententan ne so na oni abonkom ade ehia me ne se hye mawunua so entimi enhwe bi na eno ene ade a ehia me pa me no kase no 3.1 okode ajewa atenase piesie akwaba mejusu eburu Tofiakwa na ho tisai nyame adom Akusia. Oh, David. Ay, Akusia. Oh. Yajewanyi. Chase ma wa mrengu. Ma wa mrengu. Okay, Akusia, yada wasise waji atum se ode sa segment we ebeba beka dwumadi a eye na menim no ho. Wadaroma. Edie ne yenhwehwe emfiri wo efri sabri eko brebia ye betrans efri dwada ekosi yawada edie na yenhwehwe emfiri ajewa akode ho yo Tofiakwa medase ebusuafo ye mo bibia tenase biem na menim dwumedie so na ebredu susu de besom no na sene Tofiakwa odi kan ye no sa adesua yi a ye de ba ya to ne din se suahunu no enema bebre no a na ade hye no hwe mfirim okay ebi ya bakwasem suahunu no ankasa so ka ho ebesa me yenimde afuturo wom ye ebetumi de abo ye mbra na ni pada sitemu no dane da nyina no ye hiase agi afuturo akodo a ye nananom gya na kire na won mo kan ye emesi won mabrabo yi no eno ne yese ekofa ba ne atenetene nioma bi a enei eya ka echi won na mabunu ya brabo mu nti amene enioma dodo no wa kwa achewachew enti ye nam suahunu so ese ekofa sa afuturo ene sa bakwasem aba sene ba ya de wonte ye no won so betene wodi bia bo ne kotodwam na ne dada setene mu ne na brabo a wo bo no etumi asiniye ndi tof efri enadi kroya de suahunu dwumadie no ya shasia no okay abusiafo ni din ade ajewa kode akosi ajewa kode no ose ya shasia na se enne ene da edikan a ya hye suahunu ase a ye dwumadie a wato ne din na menim no ne fa baabi ene ya pone a ya to ne din suahunu akosi asese de meni mahwefo a ehwe Facebook we ba cho bra ho na be ha akosia oh akosia we boy osu ye kikim bra Facebook sisi a Sompa 93.1 FM na se Sompa TV Ghana na YouTube no so Sompa TV sabre de meni mahwefo ene matifo krado it is suahunu medasi ebusuafo ofa adru suei ya to ne di se suahunu ya ehye na menim dwumadie no mu ewo Sompa 93.1 FM so na ene de no ebusuafo asem a ye ba beka no ehia se wotena se woche wo ba woche wankasa wonua wakodonkua wodofo bi na motena afidie no ho
oba Facebook ya obehu yen YouTube nso obehu yen na motie ene abakwasem ahodo a ene ye denam no na ena sem wa ye ba beka no eye nwoma na enwoma no din eda so no eye obreguo ya saa obreguo abasem ya ye ba beka no opanyi I adomako ene tworoye e wa afia pem ahankono ediokono nwotwe 1998 ni mu ene owura I adomako etworo saa nwoma ne mu asem de buburuja ene nti ne yesere se awofo ne abatan ebre we ni bre wose kan ye mabata ye ho na yetie sompa 93.1 FM so na afesua hunu segment no wona oba no muntie bi mofamom kotodwam dan dan nyina ba biam beko bia no motumi dia kyerɛkyerɛ ho na makakai ena de sua ye ba besua no na abusuafo na menim emre bi atwam wo opanyi bi tena ase ya na ne din ene opanyi kwasi nyameche anase nyasem hwe na ne din ya hodo mienu na mmedin anadodo no atade frɛ no ano ogye so paa ɛyɛ opanyi kwasi nyasem hwe na saa opanyi okoware ababa wa bia ye friend sɛ maame adwoa bi mpɛ ya na wo mu nyinaa ɛte kuro bia ye friend sɛ fehia kobomu ɛne awade a wo mu wade ye no nyankopɔ twedi ampon wa anye won maboro esan sɛ tia na wo mu tie no na wo mu 3.1 ɛne die obuo ɛna na ye adwuma daa enti nyame dom wo mu emamu makomako edu ema ye num ɛna mema so na menim ɛna na wo de bɔ wo mbra na ɛnam so owura no na na chi ni bi na nanim ni bi nso no wo mu wo nkoda makomako edu no wo mu de saasem no hye nkoda ne tirim sesa bi wo mu frantomago enti ba bi wo beko bia no wo hwɛ na wo mu anim pipra gora ebetete santomago no enti wo mu ka de kyerɛ nkoda no ma ne to nkoda na sum ya wo mu di ni na kura ye friend sɛ fehia kobo yi a ye ka ho asemi na wo de amamre ene amane ɛna na kyikyiri kuru no na ne titiriw paa no ɛyɛ sɛ ɔbaa bi adu ne mpanyin fie so na wo ho ne bra ya edikan no wo mu de ne kwkyerɛ wo ba ahema ye wo fehia kobo ɛma ne ye amamre ne amane ye ka ne sɛ bragoro ɛde ma baba wa no ɛno no bie kwan sɛ ne yɛbɛya sɛ wɔkyina bi no bɛma bi pɛ akoda no ana sɛ ɔba no wa no a obetumi akɔ abusuanim na wakɔyɛ amamre no sɛ ne sɛ 3.1 ne mom san ho akɔba ne saa na wo ba akoro no ni mogye edikan no wo hu ne amfana ankɔ nananom anim anya ne bragoro yi bia na wo fa furo ɛwɔ ne nyinsen ana sɛ ni mogya ye ba ye ne mu no a nananom yi amamre ne amane ye friend sɛ kyiribra sɛ kyiribra we abusuafo mu tie ne ye paa tete no na ye nananom hu ne sɛ eyemusuo ɛne ye de aka kuro no enti saa amamre ne amane na wo ye no nye oba no nko wo mu twa oba no ene bema ko a wone saa oba no nyemye no asu emom kwotena kwa ebretum na wɔkyena bi wo mu wo a wo mu de akoda ne nyina san so abafie enti saa amamre ne amane ne de prayer friend sɛ fehia kobo na abusuafo wo mu de ye adwuma paa na wei na dakuru bi na menim ɛkɔba sɛ wɔpanye kwasi nyasɛm hwɛ ne bekuma e friend sɛ ya abra yie ababa wona kwa akɔfa afuro wo abra ye nworo ne bra asem kese no de abakuro yi mu yo kuro yi kura ye kan amamre ne amane wo mayere so pampe ɛna wo hwɛ owura kwasi nyasɛm hwɛ wono otu ohiani mobrowa woni bawo wonko bawo mpo no wadi bawade enti nyamesuro wo de tete nkoda no sempo no obi ka kyerɛ sɛ ne bakora betimi akɔ akɔdi bɔne a ɛnya de obi abagye die enti kura friend sɛ fehia kɔbɔ so de ɛbɛyɛ huhu asa akoda no nyem aso nyem asemi de ka ne seni ɛma wo ba hema wo fehia kɔbɔ ɛte sa asemi na mpanyefo ka asemi sɛ wi asemi odwan wanwan ohoi wo ne bɔ hina mpa sa akoda no wonam wanwan ye de nyamesuro ɛna atete no no na wonam kwanche baabi duro ne mra wona wone mema ɛna na gura to pre enti wo ba hema ɛna nanan mahemfo ɛtonsa ɛrefro reference sɛ kwasi nyasɛm hwɛ wone ho kani adwoa bi mpɛ ɛna akora abra yie ɛmom kwa ahemfie wo mu kɔ ye nananom ebisa wo mu kwa so no mu bekyire mu sɛ wo mu ha nananom ɛsoma abɔfo ba fie na abɔfo ba wo ba ye no na sɛ wo mu ba ya abra yie nti no nam wo ɛne nti na wo mu aba nananom toto wo mu ano a mekɔ wi akyire no akoda ba ye a
your friend say ya breye obeyi tum say we de nananom wosere mu ada enkotojogu fom ensa dansa yam ye funu ne de wafa wanyinsen nemu be makwa wona ne fa sa ye funu no eye owura bi ye friend say kofidabo ne ba kwa metwia ene wona nanyemo meka say nso papa kofidabo yi wono oto wo mu panyini no abu akoda wonfo bi anya hwe enti kro no so de won mato ne pa hwi wo fra communal ba wo ma edo baba kra no wo pa no wo ye adwuma wo koka wo de won ngaw enti kro no so no obi amone kyem so enti ekoba asa akoda no ekobo owura kofidabo ne ba kwa metwia din no na se nananma hemfo bi abotonom se na ya bra ye kra de owura kofidabo ba kwa metwia kra de usi mu sei so fa na Menim akoda wo mua de se wa fa kura bone bo wo bia ka asemu a wontie na nna kwa akwanyim amamne ne amane nso de ye nto ntwene ne sa ne ntino ba hema ma akwan se ne ade na kwa akwaye no opanyi kwasi nya asem hwe wonne ho kani wonmo nko abusua ifie yewura kofidabo ifie na wonmo nko yi wo mo so abusua na sotere se de won ba ba mu ane de abanie na Menim ade chia no pa na akokọ bon kokoro kwa omo samra hifie dio no mo fa mu amane bo emebo na abusuafo asem a ye ka wonmo sere kwan ekọ panyi kofidabo wonne ba kwa metwia ho ede amane ekọbọ wo mo se de nanan mahemfo eka no ano anokwa won so ko ye no won man twentwa asegi tum se won ba kwa metwia kan asem o te sa de akere wo mo enti eye no kore se ya bra ye nyimde a won ne ba kwa metwia na nyamti ade kia no pako won ba ko ba hema ho na won nanan mahemfo akwa kohyia na asem wo ho no nananom de ato won manim ade kia ko na abusua mienu ebu wom katem ene ahemfie won ko ye asem dada no a enum de koto ba hema ni se nkoda mienu won makwa akogoro panyin goro ya ngoro oba yi bra ene wakwa akofra free enti won mo ba besre oba hema se won fanche wa bra mu kirakira asem no wie ya pa na abusuafo maame a ye frene se adwoa bi mpe ye opanyi kwasi nya asem hwe ne ho kani otwie sum ene ensuo dware wa o se dware pa nka se peteme wo sun yi nkotodwogu fam sadansa yam ya wo sere oba hema nananom se senke betumi a ka won mo fanche wo mo ba ne swade wom se nani afi nanso akoda woni mo hwe na eno no oba hema de beto dwa kire se nyame anim nie wadi sa abusua mi enu ho yaw pa se ye wa amamre ndi amane e wo fahia kobo na wo mutumi ye hwe han etieti amamre so adi musu anti se ababeka kuro no na sa ni nti no wo soma da oboni se adekye a won konkobo dawuro won ton san fan frɛ fahia kobofo nyina se nyame ya domo a eda ya wada nananu ahemfo ehia fahia kobofo na amamre ni amane ye wo ho se wo mo ye edigya akoda e friend se ya abraye wone be ma e friend se kwa metwia e kwan mom ko kyena kwa ebrechuo mu no nananu ma ye sa amamre nsan se amamre hoi ye ntontwene enti chiri brane de eyere so paso a e wo se won mo ye oba hema kan wie ya pa na abusua mienu ese atwie sum won mo sun ya so nneoma antentam e na won mo sere kwan a wode koye e da na de kye anumere na eyeda eyeda bone yenyere nim so sa mamre mu de dabone duruma bia enneoma dodo no a ene ya na yenye enti fahia kobokoro no de dabone ni mu no kuro mu tadin sanse asem kase se na asie obi a ye hweye wo twen da ye wada oba hema de ba be ya mamre ne amane na kiribra no ye de agya nkoda mienu kwan enti dabone na numre ena abusua se won konkohwa ene atumpan na agye so ha entwene na agye so ha na ekobenkum na ekonifa entwene be na aburum gongona enumre isa be se no nso ko no nkoro no otwene no nkoro so entwene ya burumwa be se donhwere be miensa so entwene nya aburo num se da bi ba bi entwene keka koidie ano ya yedin enti ene ye ntoa na moe na ye nkonkohwe ba bi potia sa ntwene ya aburi efiriba won mu duedue mu no mo koye a se wo man konfo ena akoma Canada boni asem kesi asi ye kase nso kura no man konfo hoi akomo nka ne saa
ɛna akwam Canada boni bia no a na kyesa asɛm a ɛba no yɛnka ne nkyini ne mako ɛyɛ asɛm kɛseɛ na asie yɛ asɛm no sɛ nananom abosom wɔn ma mfa fie a anhwɛ nsunsuanso bɔne ɛbɛtumi de abɛkoro no mu no ɛnya asɛm kuma eti ne tinti ne tietie nyinaa mu no ɛkɔkɔwie sɛ kɔmfoɔ ɛhyɛ asɛse wɔ kɔm ɛne no wɔ kɔm ha no wɔkɔm ha wɔkɔm frɛde abusua nyɛ ɔmu twabrɛ baabi a enti yɛbisɛ o sɛ kɔmfoɔ na kɔm abada bɔne aso wɔba bɛka asɛm bɛyi nananom abosom wɔn bɛgya asɛm yɛ manaka anaa kyenkyene atwan wɔn de hyɛ mmienu a wɔn de musuo aba bɛka fɛhyia kɔbɔ kuro no wɔn ba bɛka asɛm na som na yɛ kyiribra apam nkɔdaa mmienu anaa meka sɛ nkɔdaa mmienu obi anim hwee ɛna wɔn akɔdi mpanyegoro akɔfa nyinsia de aba fie wɔba ahema nso so wɔba bɛhwɛ som a ɔpanye kwasi nya asɛm hwɛ wɔn ne ho kane de asom wɔ ahemfie wasom wɔ fɛhyia kɔbɔ kuro nim na wɔgya asɛm nim wei asɛm sɛbɛ ɛno nti ne yɛsi tie sompa 93.1 FM so ɛyɛ na menim ɛnɛ yɛde di kan ɛfiri nyame yɛ adoma wɔ kyena de koro no abusuafoɔ asɛm a ɔman kɔmfoɔ de nam no ne nyinaa wie a yɛbɛbisa nsɛm bi mo a mbɛtumi ayi ano no akyɛdeɛ pii ɛna wɔ hɔ a yɛde bɛma mo san sɛ sompa deɛ yɛbaase yɛba abɛsom yɛne ɔno so yɛbɛfoɔ ɛnti sɛ berɛ deɛ medane akyiri ɛde ama Tofiakwa ɛna deɛ yɛde bɛsom yɛ no ɛde asi akosua ni adwuma medase mentimi mebɔ mpaeɛ sɛ nyame yɛ adom adeɛ bɛkye ntɛm na no nan ase abɔ ɛnyɛ easy na ma bɛtie deɛ ɔman kɔmfoɔ deɛ ɔbɛyɛ akosua nyame nhyira wate ye ne din ɛde akosua agyewa kɔdeɛ suahunu a ɛhyɛ na menim no ɛnɛ ɛna wabia no ɛde amayɛ nyankopɔn ka abusuafoɔ ɔfa a yɛduru soɔ no mewɔ owura bi ɛwɔ ha ɛnɛ na menim ne ho nkɔmmɔ ɛna yɛba abɛdie ɔyɛ hwan ɛhe ɛna ofire ɛdeɛn na ato no ɛwɔ abrabom na ɛdeɛn na ɛkɔ so bɛsi saa bere ɛyɛ suahunu ɛna yɛde kan akɔtie no na yɛtie wie deɛ na menim ɛna ɛtoa so memfa aseda kɛseɛ ɛmfa ma 21st clinic the sciatica expert ɔmo ka ho bi ɛna mede dwumadie yi ɛbrɛ wɔ na kwasɛm ne sɛ ɛba sciatica ɔma kwadera nkasa mebakyɛ mo a mohwɛ wɔ Facebook no wobɛhu sɛ nipadua no ɛwɔ hɔ no ɛfiri osisi akyi wɔ no akɔ na mmurom hɔ no kwan nyame afa so ayɛ nipadua no ɛnwanwa ɛboro so ɛno a ɛnyɛ ntini tie ne yie ɛno nso a ɛnyɛ kasɛi na mmom ɛyɛ nhoma bi a ɛsesa hɔ a Israel nyankopɔn ahyɛ dadeɛ dua nipadua no mu na ɛba 21st clinic a ɛnya me wanwa sɛ program bia meyɛ no ɔmo ɛna ɛtae makyie sɛntini sɛ makɔso ahwɛ na onim sɛ mimini adanseria kyerɛ sɛ asɛm biara mɛpɛ sɛ mɛka ɛde akyerɛ wɔ nipa da sɛ ni mehwehwɛ sɛ asɛm no ɛyɛ saa na teɛ ɛfiri sɛ dabi adwuma a yɛyɛ no ɛnyɛ akatua ne yɛgye gu yɛ bɔtɔm kɛkɛ ne mom ɛda bi wɔ hɔ a wobɛkɔ akɔbu akontan kɛseɛ akyerɛ wo bɔfoɔ ɛno nti na mekamfo 21st clinic ɛde ama wo sɛ nhoma no a ɛsa ɛfiri wosisi akyi no aba wo nan mmurom hɔ no sɛ ho tekyema a ɛno ɛna de severe pain paa ɛde ɛbrɛ nipadua no mɛsrɛ wo sɛ wowɔ saa haw no bi wotena se a wontumi nsɔre wosɔre a wontumi ɛntena se sɛ ɛtɔ da na obi bɛn wo a na woansɔ no mu a na ayɛ asɛm kɛseɛ mesrɛ ɛnyɛ sciatica nkwa na 21st clinic yɛ ho adwuma yade aka te sɛ pressure diabetes nom ɛne saa yade aka meyɛ ɔba sɛ bi ma hemfie nneɛma nkɔ yie anaasɛ meyɛ bɛma memmerɛ yɛ ɛwɔ fam ne nyinaa no wɔyɛ ho adwuma na de wagye asi wɔ matri so paa no ɛyɛ sciatica no nyame adom sɛ nkorabata no ɛdɔɔso papapapapa sɛ wode w'ani kyerɛ asantemantam ha kyerɛ sɛ kumase asɛm ɛna mekɛn ɔmo wɔ ahwea overseas meka ahwea overseas a La Frente school no ɔmo ne di nhwɛ anaasɛ total filling station no ɔmo bɛn afa radio hɔ nso saa nso ɛna ɔboase ɔmo wɔ court junction court junction hɔ a ɛhɔ ɛna ɔmo asoɛyɛ no ɛwɔ bɔmmɔden sɛ wode w'ani ɛbɛkyerɛ ɛnkran ɛnso no hyɛ no nso ɛnkran no wode w'ani ɛkyerɛ dɔme a
St. John's say ufri ha na ekwa St. John's on say taxi fo bi ewo ho ɛhɔ no ano wo san twam na oba benkum so a na kyerɛ sɛ ɛhɔ street bi ɛda Ecobank ne nkyɛn hɔ a yɛfrɛ hɔ Anes road na ɛda hɔ ekokopie Dome market no ɛhɔ enso no wasoe no ebi ɛwɔ hɔ tamanso committee 1 ɛna wɔ committee 1 no ɛhɔ no Roman Catholic asɔre no ɛhɔ pɛ ɛna ɔwɔ bɔmɔden sɛ ɔde wani bɛ kasoa Obom road baby a Obom road no new ECG no ɛhɔ ɛna ɔwɔ office no ɛhɔ ɛna ɔwɔ ɛna takwa nso Roman stores wɔne na yɛ edi nhwɛ no mu ɛhɔ kra deɛ Zenith Bank ɛbɛn ɛhɔ takra de ofie kuma number 9 taxi station hɔ no ɛhɔ pɛ ɛna 21st clinic so yɛ no ɛwɔ Kofodua nso wɔwɔ Agata market opposite Old Green ɛhɔ ɛna wasoe no ɛwɔ sanso ɛna wɔde wani ɛkyerɛ nkɔkɔ a wɔwɔ ataa opposite stadium main gate no ɛhɔ ɛna ɔwɔ Sunwan ɔwɔ Kotokrom Agyankroma junction Brekum ɛnso ɔwɔ Chris FM wɔ bɛn hɔ ɛna wankyi nso ɔwɔ Kramo store ɛhɔ ɛna ɔwɔ Tachiman nso Sunwan road no so no na kyerɛ sɛ Agyenkwa FM no ɔne no ɛna edi nhwɛ animu Nkransa ɔwɔ opposite Presby Bank no anasɛ park kɛseɛ na ɛwɔ hɔ no Goso or Success FM ɔne ne di nhwɛ animu Debi so market ɛna Rainbow so Gaboso nso ɔbɛn Rainbow Radio akyi hɔ pɛ ɛna ɔwɔ from ɛwɔ 0549 311 311 0549 311 311 ɛna 0540 311 311 0540 311 311 baby atimi nka free bia no ode wo kwa wo se Tofiakwa se memra na memra emeje ayaresa o discounter omode ebema wo baby ayadru no eye na menim na menim bema memo akwaba ya eja Tofe etisen twedi ampon adaro ma na wo so Nyankopon adom Sompana 3.1 menim so de bema Francis betacho ane edin ben ene ka ho pa Francis Menim me pacho okay abusiafo obi bisa se Francis Menim eye hwan ene na menim ono na aba ye bedi nkom medika ka cho se na menim no ejina fa bebre eye nkomo bebre obi abra bomu nkomo ena yedi be mesa me bonnwum we e kirewo be ba me ne Francis ebe hye ye nkomo ase ewo na menim dwumadie so aha eye Sompa 93.1 FM Facebook no eye Sompa 93.1 FM esan so eye Sompa TV Ghana YouTube no nso eye Sompa TV enkotie adwumwe mra obra ayoko me ba se oba Facebook sisi a ye de pictures bi any video bi ato ho bra wo de hia me sisi a e wo Sompa 93.1 FM me ba se oba Facebook sisi a menim de nti a me kasa enen komo a me ne Francis ebedie no me de ade bi ato so na mani bagye se wo beba Facebook sisi a ewo Sompa 93.1 FM anase Sompa TV Ghana bra ho sisi ana be hwade na obehunu se ewiase ankasa no na menim no eya sem kese bema akwa ba biem ya eja Tofe
As I go down the And you may Menim a tear for my hair for any breath 80. Francis, I hear now free. Me bacho me free Atwuma Hwidim. I wo Atwuma Kwangoma district. Na empeso aso. Okay. Me bacho wa 40 ase. Me bacho omunmienu nyina etiase. Ti wa 14 the same. Me ma me din de Faustina Konedu na me papa so din de Daniel Menu. Okay. Sompana yi 3. Yen hwe wa bra bo ahyase. Sen na eti. Abusia for bra Facebook sisi a. Ebra Francis epie fie ha no. Me pesa wo ba because me pesa wo be hwa ade. Na video bi a da Facebook sisi a na join yen e wo Sompa 93.1 FM on Facebook. Na fa wani be hwa de video bi a sisi a no Akiada Roma wani Rocky ade ato ho. Na obehwa enkomo a ye bedie no obetiase yie pa. Afri Francis eho. Francis mamintio washase eyesen. Yo tofe we de mesrew ansa na mehase no. Sompana yi 3.1. Programming na menim. Se na enkrofo bi nim. A me ne o mabọ bra ne pen. Any the kind of treatment bi omudi bi ekọ mu se na omunim a se eneme Francis Menu member be bia mabeduru ya ankomanti mi anase nkoman fama anko saati bi enum. Wow. Na ansa na mehye masem me pese me to enwum sima ba ko bi. Na me de ehye masem na se. Na se me hye enwum na se na asem be mu ate asem na se ye. Senia wuti biara ya fa no sa. Mema wani mri obi adie oda senie wiasi mu bibia woni mre bibia woni mre o sena wati obi nyawaye senia wuti biara ya fa no sa mema wani mri obi adie oda senie wiasi mu bibia woni mre sena wati obi nyaw ye obi nyawayo danasi na minwe danasi obi nyawaye obi nyawayo danasi na minwe danasi obi nyawaye obi wo ensa nensu oni nai onyami aboa wo wonsa wo nai o eya danasi no obi nyawaye na minwe danasi obi nyawaye obi wo ensa nensu oni eni onyami aboa wo wonsa wo eni o eya danasi no bi nyawaye na minwe danasi obi nyawaye obi nyawayo danasi na minwe danasi obi nyawaye oni adaseni wadidi anopa akenyumre die enu neye udadriya kwa bonti koshe obi da won sansa orichi kom woni di yo ye obi nyawayo oni adaseni wadidi anopa akenyumre die enu neye udadriya kwa bonti koshe obi da won sansa orichi kom woni di yo ye obi nyawayo danasi na minwe danasi obi nya ye obi nyawayo sumpetiefo danasi na minwe danasi obi nyawaye. Okay, Francis made us say and what the drum edikan amaya abusia for na menim so na utie Francis Menu and amene no etwetwe nkomo yi oye hwan ahin wo free wa Canada. Francis ma ye hye nkomo no. Yeah, sompa na tofe. E from Francis Menu say dem din kan ye no. Na me obi a Ghana you say kan say obi a nani afra. Na any freya me kan ho aseme a me yi yamfa anwome na abra ye wo me no me di afe ene bosome ana mani ni hya ase se efra
eti awofo no ebeye frustrated anase omadwene yo ntanta sa obi a menye nipa hwe menka boni bia nkyere nipa na saati bia we epese beye dai ebetome eti aha no mo bete a no mo de mekọ aha no mo bete a no mo de me dai ede mekọ eti meso me wo ho no mo a na me tidan mu na me se mentimi mpie ezane se mentimi nya dai enante na ani no ekofom eti de na de beba nia ne se ene me wo ho no ma adwere bam trim nyina ne se ewurade ene ebeko gold ye nka ebe nkokona me pa kire se ene e wode se metra saati bia wom edi oyaw de a ene ewurade ma me nku me ho preko se ne ebe ya mehu se me ba ya ma me ye nipa hwe a saati bia we abetome ne de ene me free wiase ya na mehu se me ba ye no me ba ne kwa ana me sa ye de akono kwa etidako me ye madwe se aka mepe nkuraduro bia ye de anom ma hyase no because me hu no se all of a sudden no condition we aba na prekopena no maka dem mu a mintimi nya dai mi ana mitimi kobie na mitimi babie no na afei de mintimi san kobie ntimi san ama no na ya meden na se sabre na usaw eye de na sabre no ba trim se na miswa na me nyini kono na me society na me di ko school ni kakra ti me she school na sentem eti na me ne omo hu ade na ye dai eko eti dako me wo ho ana headmaster na owo ho e friend Maxwell Akwa o say oye okọ retirement ana o ka kire mo awofo se de baby a ani na duru no emmoa me enti saade a ene onfam nko ani frafo school na sam na sa papa ne kan ye no in fact me be share dem soon senti awrade ma wie ye nie me de menim sa school na me kon ani frafo school na me kon no me timi ko ya hwe em mani so ade hunu nya dai emem eti dako me wo ho ana me ye se me mama ede me ko ti se me hunu kumase asori a ego kumase ya no ma asofo mpanifo a akesefo a etwetwo wuro kumase a man ko mo pen na de koye ma mani ni ko kra ne se na awofo na ye frustrated eti we no beti anu de me ko ana obeti anu de me ko eti me ko sofo bi wo sofo no mama anointing oil se me fa bi ngu mani ne so na me num bi na se me num anointing oil na me se me put me funu me sa na mani ne so me di gusu a eye me ya afem sa ko dunsini bi wo na ono so atete ama na tofisa ama ne odi go wani so a won hwe ya within 5 hours wontimi mbie woni no I say akekaduro ni meko a ya dai yetwi ede afra etini nyina no na me mpa aba na me ye me de o kasa wonya awofo na eboka de na obeti maka eso me na me bre enye omo na eye dai egu omo ne so me na me bre na enso me ne bibi ya dai eka enti emwo ho ana ye se yemfa me nko na me ma me papa me ma me de opren na papa se da bi satan medru 12 years it won for me nko enko jame baabi na o metena se wa ha ana headmaster na yes hwe wo de se wonni mu a de daate wo ba no betima ya nka o de nakọ na tofina me be ye blind na me ni be fra akora no na menim se me nko me ni awiasem ha me nko ni nipa me ni ayedai afra it 12 years ana me bedru me be ko form 1 ana yes me yemfa me nko ti adem ko through school for the blind work say king in the soon awofo yes o mu jam ho abafie ene me sun sa ana omo ho na omo de omo akoho dadaada no omo be eba me nchen be hye me nkran se ahana waba no de se wonim ne daate obetima ya wo de ka wakoma ye dai eto yam in fact e so abrabo na nya easy okay manu yenhwe wo bedru se afei de akwakọ wie se wani no ekọ efra akwakọ pie se yemfa wo nkọ akropon ani frafo school yenhwe o mu fie eye yade e wo ho dada ananse wo abakọ sembi a wate no wasom se ebi kura awofo no omuji wo baabi ananse ebi a bibi kura na asi ana bibi na agu ani so enu nti na akọfa saade no aba ananse wo ho na hu se ba ye fie de me nkwane me obi a hu na de yetimi soma okọ oba eti ebra wo teacher ni no kan se
when you na ba do 12 years afei de won say kwa na eko from na wo teacher ni ka cho say baby ade na duru no omu susu say yamfa wonko ukoduru ho no ade pa na eka wo a na masa ni suo no ewo Tofe me koduru ho no semre na me sem nko no me ni fe ni am asase ni so na se ye wo ti se empanifo a omude omunyina duru akon kan wa brabom na omunyina wo hobi na awreho sem me koduru ho no ana ade te na headmaster no ba e nyina yekọ devotion yet one headmaster say obawo bia class nti se wote wo class ana wo ye dey okọ afa headmaster no ko bom dia Francis Menim so a yem fam ko class 1 in fact me friend am so me fam ko fie because obi amedu JSS 1 na me ba ya yase me san ko start class 1 another abrabo ne boko yeti anase ye boko yenim wow eho ana me seniors ne ka say ahanum de sanete wo ba e wo se ye kire okwan abefa so obetwero ye na me metie fo nte say ye mfa pen na ye dey etwero ye mum ye won ye dey dey etwero wo ho ye fen stylus na ye ntwero ye na kwase broni bi e fen Louis Braille wona de san ntwero ye na ye dey e baaye etomu class ano ana me call class 1 no e no bi say to me for say me nko ba bi e fen rehabilitation e won de tofe ye won penifo pi wo ho a obi wo ye na dwuma journalist ne na ni abefra all of a sudden okọ no me wo say ho na ye de ne dey ekọ ani ese me nko ho de bi a oya etumi pagya wo class ni mu tofe me call yi na ade tie se obi amoni age me nko me ni akura me wom 45 50 55 ehwa nam se ne mu ma bai me call me class 1 ana me call class 1 ti se me call class 1 no ana se ye wo bi tofe ye wo wi asem ha wo ye wo bi na ni afra so ya sa abone dam me call class 1 ho no ye wo bi wo ho na ni afra o na so na atwen sanye eti sa nkrofo no omo wo ho ama je se bibia no betuma ye na abrabom piem kopim so mbunti ye don betu school mosa no omo wo ho saa aho ye makwa akra wo for me for because omo nim se omo man de bia edu ne de na boy ba ko ne fe ne kwadwo bright ko na adwen otimi ko hye dustbin mu ne kwato no mu de ye kata so bi atals wase ye no ne wo hyem mu otea mu saa ho ne mu se enti awurade se na minim se se me de ne de ene me de ne de se ye fanyinam kura etimi hu saa na me hye nu nkran se ene me ye den me ko akomanim wow etimi ho no so abrabo mu be ye den na me started class 1 no na fido mu se de me modern mo no kwa teacher ne se ye mo anko class 2 ye do be ko class 3 wow ne de me ko class 3 afei no ho no so boarding house ukoso so a ayese de ye nuanam ko boarding ye ana ma wofo so satan mobile money bia ni wi ase no obi abesande obi okay ekwan no so wa kumase to ekuropon emu wa eti ye mamiska na esa eno ano no eti de na me ye ne se ho no ye omo no anuane wo no kitchen me check kitchen staff no me makono se me na me ma me de amam se me fanko school no kin soap ba no ma tem mienu na me de fanko me de koye dai me de kwaje mu ase emu na se no ho no mfa ne kanzo ekuyapen fom ne kanzo emu na se no se ye kodan ni wi a o men eti de esa me ma survive ne se me na wo fo no do mu ya no enti ye de se me na no ko o de se me na no ko the whole time aduane bi a wo pe bi an wo de fa abo ni be dey ebesi wo extra ne emu na se ne de be dey e be ma tofe mitimi twe me se me na wa da kam nyina de ko akwaje mu ase ebedi afei so ehwa akropon honom na afei na brabo no mu so ye den etidam sa ye ne se enam sam sa de semina ne ko no ebu wona semina ne bisu ni wa pantremenfo na omo no ye de ama aban tue omo ka ne so omo huru boss no ma ye de awie no okay na me no omo na ye adwuma no omo huru nam so me samfuru mu ma wo na me boa wo mo sane e be ya betimanya mu ni bia ye de aka de abesokete de ma ye de medini wo ho no se wodi na se ekom de wanya de se ubenya sika kotofofro dabi eti wo se me ko boa wo mo ne wo horo enum ana school mu no so ntofe utra me se baby am metra me tran wo 2 days e wo se ho nya me hunu ho me amenante the school mu de boa baby odi mesi bia no ko eti mitimi fa saucepan yi be duane na mo cheche ne me boa wo mo beans ne kura me na me si table so am ye na de tian se me sa ye se ene
maame bi so ton aduane wo ho bitimi ko frɛ aduane na duru be tetene satan e fa fene ta ni 50 Ghana cedis na Menim 2013 2012 14 asem bitimi ko frɛ aduane ye na mfo me nsam bitimi ko firi ye kɔ ne ko firi a edu 50 Ghana maame ne se me mamu bi bisam di scan ye dai eba scan bi su ni ho ebi ni wotimi ne de me yansa o meka nsama wo dem srawo ye bi school na me ba na me di aye dai aba eti edumre bi no de na me ye ne se afi ne kan e dɔɔso eti me kɔsan eziat an sɛ wɔn so ye kon sɛ de ye kon board na nti ye san eziat ana me twa ntro sɛ me kɔgye eziat sɛ me kofie ma nkofie de me kɔyɛ ne sɛ kofodua suhum na me fi kofodua saba Linda do de na me ye nyina sɛ me kɔka mu koprichi eziat na me makɔsan sɛ me kofie no enye nam de kɔyɛ me nkofie eti Friday to Sunday me kɔ de bia me kɔka mu akɔyɛ den akɔprichi eti me koprichi a na adonfo kakra mo de beboa nyame adwuma no me ba na me de abete me kanu so bi eti me ba omo kusa mo kon o me na me nka nkere o mo ne na so me ko fie ebu also internal akra na ma sign say me ko outside efie na adwuma na me de yedai edid no eti kakra na me do Jesus na me do Jesus wono na fe de abrabo no esa de ko level foforo de ko no se emasam kakra ba me no so school mu hey na obia ukobrewu o san so mpa o sa tofe se na Menim a anka sa na ma we nyina no kwamfa ho anwuram na eno no ema no eye school mu ho a mo no ma ema no bia wo ho ah se wona ema no mema na wo ho okay o ti ase okay na we na da kro bi teacher ni bi na me ne ga bi ba ko yete wo ye classroom ba ko na teacher ni ne bete yen teacher ni ne bete yen no se de ne ye no in fact e hono de me wura koi me pass asisu me ni club friend me wura ho sa da ne da teacher ni se wo de be ko discipline committee me so papa ye onipa bi a we are strict e de be ba nyanse na me nka nkere no afedo omo se me sign bond ye dem ko discipline committee ho no girl ne de ne papa ene ne mama be sign ma no me so no gangali ya me ye makwan me na free kropon wo be kuma so ye me fa me ana me tena ka enwe ye dai eba etine de be janse bond no me de man ko san me de et ho na headmistress ne say semansan ene be school na means ho biem to fa me ko kan say wo fie na Menim ene me ko ye de ma mo so da because me papa de me kan be ka say ene school me nko biem me ma me den ka wonya bebia ba mo pana de enti man kan we eti e bia school no ana senior house mistress no no na oyobia na opem asem won se wono na me call class won kire made a o jump me call class rent no onim de metima ye daachi ti no opem asem na this one committee so on da no ti asem ne ba no frem boko and we say asem say no ate ye no kure na me kan no kure che no say okay ena do betima ya abo am ya ne se menko na menye dai menko boma wo fo amanye no mesan nam so yo mate etina me to mami bi aduane awo school bi school no wo na chi sa mami no ma be customer wo ho etu ho na me mami no ko din ko say na e beto me head mistress na mam 12 o'clock say 12 o'clock ne bona mami science at ne de na me family manye de onko fie in fact gesa no the saying na me ka kire no say no o panyini bi wo ho eti obema me ne panyini akokasa na me di panyina gyem say me papa no no anase me busuani bi a owa kuropon ho na wo be dey obesan bond na mama in fact me mama si call dem me nyina say me fan ko school na me ko hand dropping e de ma papa no de baaye so wo panie 12 o'clock ye yiwadi papa be me ne trasen ye plan ni bibia na ko administration head me so yi mu ne ya kum wase onye me bibia na me oh me wo fa no no a wo wa papa be kan papa mama si David na assistant no san so odi e ose ye no fa ye nya de ye sign ma no ani sign na Menim bond no ye sign bond na me say free ho no menu so tete me by force say eye me sa ko sa ti bi na no bi mo no Menim in fact me reta so say me hwe say me tima ko Menim wow ti form 3 na eye me ya say
from class 1 to form 3 nya meko bia teachers for say minimum di enti no ya mama class captain afa beduru ono mo say mama SP mama munu ya kumosi da bi ma sign bond o mama SP no hey ene na say school no there teachers for nyina so ni dam so me na SP no na meye ye de koma obi na so nya hwe de aba no se na minimu a kamanye dai say na unnim se enkasa position we da wanimu a etwe wa teachers for enka wan fa ho nwura sa te every teachers for nyina frame say SP ni de wa na wo kro na mbond na mkosa enti no atimi post so abusiafo ebia afei na odi wa fidie ato a ha eye sompa 93.1 FM channel so Facebook no so eye sompa 93.1 FM esan so eye sompa TV Ghana YouTube no enso eye sompa TV me pa cho se wo asante mantema na ba bia wo bia no sompa de ya ba se ye ba be so mu dwumadi a utie no ye fe no na menim eye abrabomu akwantuo na ye abrabomu enkomo a ye bo ehwe se obra no sei na wo hyase ye utie de ye nua manu ekan ya na bibi da nanim ba na onim se na onim ade kra na eda nanim se nka sa position we da nanim a enka wamfa ne ho anwura ma pem ama ankwanko sei sa de no daachi ebia utie mi anwumre yi abrabomu no na bibi wo ho anka wo pese wo ye but tibia bia wo ko mu nti ama wannuru sa botae no ho ya be pese ne wo be bonkomo e wo afidie so wonso wo tibia bia wankasa wo gitum se wonnim na wo kudu hu wura mu afedie ko wieye no abrabo na ginsamu eye bra ye di sua de enie na ye famu abatasimu te sa nankum na ye di ye adwuma me ba cho number no ye 0244 80 96 41 0244 80 9641 obetimi afre producers no na omo atrodin atoho uye oba usiso brabia wo boye japadie bi kura nanka papa pese wo de mawo bibia nanka wo so wo maame de mawo nanso esu ne ban bia wo da na di nti enne saade na hwere wo no obetimi afre sa number no 0266 3037 33 ofre no a ibetinu abon komo brekro nanso no 0244 80 96 41 we pacho essence your WhatsApp o ba bia o hwe yin free o bibia bitima your voice e bi crowd de untimi and type untimi intro untimi nya hwe o bitima your voice na o de ascend yen ye no ebebo enkomo yenua Francis Manu na mene no ebo enkomo no at the age of 1 year 1 month ena ohun se nani ahyase edum Bible say onipa ne kanea eye nani enti se onipa dasani akifa sa video no to so mame why wo hwe owura bi a ye be yi ni video kakra bra Facebook na be ha de ono nso ye ni freni se de ye nua hwe wa hwe steps yi ene kwan a ofa so asi form ene se de wodi ni tiri pempem a abusiafo nipa areho se ukosa tibia we mu a aje se ukumu na obeti sankomo ayebu yase wo hwe owura ya okọ baabi okopem hwe wo de bra Facebook hwe baabi a wate asi se ka na eba se die na esi ha aje nyame Manu enti to fi asama wo kan once school for the blind we dan no pillars nko na sisim okay na da kuma kwaji plate be 12 ameche e o table ho in fact me pimpila no ba meti by force me hu say wiase eye mienu honam yes say boss ni ben 5 eye dey ebo boy honam sa ewurade be bia odi madru de e wo say okumi preko asama aka kire nyankopon sa da no na me drum kwa nya me di nyankopon kora tem wa brabom yeah because edumre bia we do SS1 now the obetesem no asa eti bebe na me form 3 we form 3 no na resource na ba ma pass na mura SS when ti senior high school when am koye na tofi no koye na from classroom ekosi dormitory no uduru gate wa janshi bi da ho ne de come ma no afa
na ho na ye gutters left and right into be fa kwan num sa na akọ na menim ana me to so no me nipa bi a me pa bembuo e o mabra bom good yes eti dem ye ni say e kwan ni mesua na me nko a me fa mani nya dai ento obi so eti me kwan mesua kwan da ko na me se me kọ to fe me ti mani gata ni nsuo gom na me ni nsuo ni nyina me den nsuo ni mo gata nim ho me sore ye na me ewurade aden na sam pempenso we so me sore ye me so mekọ me sa kọ second one am sa dem tichani ba ko na wo se a wo ba no ade na wo twem mo mu ni anu fa nko man ka bibia na tichani ne ebo anu ode me kọ dormitory na we na ade tie ye madam fo ba ko classroom wono so nani afira sa wo huna de sem ya ana o se opeso jane nine na free dormitory classroom wo kọ dormitory no aye so free some run about now di ko wura Wesley College emuwa ana madam fu ye woni obi amfa no kọ na mse boy ye nko me do bekọ na wo kwan no kra wo hu ni sai wo no a woni nsuo ni gata nyina mu di agoro wom etimi mi ya so me di madam fu ne kọ no ana me duru gata no ye kọ no de metia ne say wono na so me left ana me di right so me na me nim kwan ne kakra mi mako di gata nafa ana ona so me left am me de ne kọ ana ba no okay na ya na de nante no me de ato you know gata no se abani free gata no ho de metia ne se me ni madam fu ni nyina ne ye gata nim ho na me ga be ma sore na hanom de sa na brabo ne tie toma wo so sore na de ukọ wan tomu a nhunu kwan no na me ka se ro de ne munyam se me to gata nim be empre nine no e free wo no me ana me free classroom e dormitory free dormitory e ba classroom ana obi anya dai enso madam fo no so me training no amon no so ye dai ehunu kwan no eti SS no ne ye no mo ni ehunu ade ne ko SS no okay ye no munya na dormitory ye no munya na classroom na in fact enema no mo ye no na time me se obekọ classroom no ekunya me metena so no eduru weekends say na Monday na makọ class no ekunya me mete so no makọ ekunya ni ensi wo na me gina ho omo tete wo omo be gina ho me gina ho teacher ni ba na mo de mo jimi saa eti mo gina ho a mo yonko gina ho mo te wo no mo yonko e gina ho no nti emu hunu o ha no ma sori no makọ pe ekunya ambre me man kasa se no mu nim se ene se me ni wiase bete me nka ankasa treatment na menim o man fa mankum manfo amfam come from amfam na me so no na minim ade eti na me general as student na ye akuma me class A3 at 3 na ye akuma 90 ye dey exams no ebe awie ye no sa term no na nipa 90 no me toso 5 wow etomu sa no afede na mai we ya no me ba no yesua de na me so mo se wiase no muni donku ade bete so a kamo nya sa ade na mo ye na tofe mimi nwuna de enti uma me book sa me mie mu nkan a mintimi nkan abi eti de asa me ye ne se me bo pa no ma be kan ama me e pa no kura ma bo no me na me se be kirekire ade kuru no ache nipa no eti de me ye ne se obe kan kakra bi a sukom de me ekom de me na ma yiska ko to aduane bra ko to nsu bra no obe kan ama me kakra no bi kura timi beji aduane ni din o ma obe fe no me ye maths me ye science na teacher ni bitimi bon modere ka kire ge ba kom ni nsu ade e bo fe ne ma e bo na ma ne say hey oba no ni frafo na te classroom nsu ade enti ka kire ne se won ko na ni su be fra e ba cho teacher ni a o kire mo ade no to fe na etimi nya akokoduro ka kire no we kura di so a woni ni su ade no ma me say wo sori o ni frafo na su ade enti ka kire no wan ko hobiom eti no be ni frani enti wonya nipa to fe we kwa di so ni ma ye kom no we di so na ana me busa nti ga no ya wo me wo bim tie kokran Joyce ada na wo me bim was ye bibia tita kuna me born na no say teacher so me tita ka che mam ti mam ya mam won say me mam nchen bim na so nyawe nyame betere nyame e betere se yen guye die se nipa unguye die unim de nyame ye dey e wo man eti na me so me koye French na French ne nti se English a ye ka spell seke kura bet unim kura bet wa adwena ye dey afa ho but French ne dey different ye kwa class teacher ni twira board so me so me hunu
ko kani chiche ni bu afu afri chiche ni be kan say ene de be nyina ne say mo ni hunu de mo metena mo nchen chiche ni kan premier say obi amatena ye nchen na blind for ne ni efra na ne efra nchen ni 6 wo kan obi amatena ye nchen na m oh ewurade enti eni fra na ya ba mu na ewurade just adentia chiche ni no o so de aba by force o de tia wo mo ansa no ma betena ye nchen na obetena nchen kura na ubusan say na de na watwere gu board no so twen na ntwere nwie enti man pa ba am so no me ye madwin say be bia me pese me duru asase we so no nya me fa me nunu ho enti me show say mo class na teacher ni aka say mo a moni ehunu ade no mo nkotra mo mani efra na obia anya na adwin say oba betena mo je uti wa manu die na ba uti me de me je me kanya say urade wa pa me eti duru me ka che wade say me di nyankopon atem me ka che nyankopon say urade adai eni nsem hunu a woma me brewa brabomi o kan sa kire urade me ka che nyankopon twen so abusia for me dan me ho kakra bi aba asama abrantie e kan no me pese uti asem bi aki wadaro mo YouTube nti me dan me ho kitua bi aba na enokwasem ne say asem no Sumpana 3.1 Tofiakwa machowasie Ebweni atoye iwama etifini na force weniwa addition stress over ayo kuba beja wani shenyame oyonu kwafo enti bye bo kawasem chire okasianwa ebweni atoye iwama aha ayasompa 93.1 FM abusiafo ohwe yenwen asamo oka asam no areho ankasa kyerese sabi enipa wadi dem etoda yenankasa omuwo moja te se ye moja wo ye mu na yamfa nwo no na eyen kwanhia no wabehia no wasase so a kyerese enne memani wo ho ochina biribi betumi atome Sumpana 3.1 asiye bia me koho na enna ba koso de na ya tro no wo ho eyese wonso obeba ha wawuo me yakosie no badabusuafo atro ne naso no watro so se wonso dabi ubeba ha already wakosa atibianum oye kyerɛkyerɛfo Sumpana 3.1 oye obi adidam ɛwɔ abrabomu a ɔbɛn wo panyin sɛ unnim jonku a ade bɛkyi so manu medwene ho sɛ afei de a teacher fo a ɛwɔ sɛnka hye wɔn a wonni dam no enkura ne no afei de wɔn kura na ekutia mo yen ɛdeɛ na kɔɔso bie mu secondary school ɛyin fa kwa na kɔ secondary school Wanchi Methodist Senior High School Wanchi mpacho an okay nti year no na yɛsɛn 2015 to 2018 badge okay nti wɔn a saa brɛ no wɔn wɔ ɛhɔ no wɔn bɛkae wɔ wo mbeka me pa wo mbeka me mami nti o enti Sumpana 3.1 ɛhɔ na yɛde tata so enti wonim yɛde ba ko san sɛ now yɛde class ya na yɛse yɛ nipa ba ko girl na omo se wakofa afuro so bibisa if you get back on mo so any frafo so mo ho ye mo dede mo mutimi ye mo de sa sam na girl no kan no
teacher ni jan onim wantiman kasa won pa ya chew ana senior etimi so me na anifrafo na omwo me na me da wo ma no school mu wow timi ba na me say Jack omba me wona zi ye den na me senior ke ne wo se yekokyere no mafia ye ma ke ni hunu se sansem asem na waka ne hayen te teacher ni susu sabi wa hunu nyansa ma ke no antwe asem na ansensen no waka sa asem ya kyere ndi agese ye de nyinipa eti ye susu ye mu ye microphone bo musu hunu ade kakra ne se mumu nie ni mu ti duru class wona monu mu hu se wo honum na mode ye no so no me kan kire ti for se obi wo ye ni frɛ ni bia adwa nyame de amaye no ye mo mu hu ade ni mu ni mu ba kokora ya adwe ni ye sharp to the stand say ye bibia ya adwe na ye it is adwe ni felu a ho ana wo ye dai utimi ye dai eto amrem ana say bibitimi ye dai Tofiakwa eti classroom hona ana boys no akọ to tiam na ye kọ ana ye pagya nkunya bo se class go nyiro mu nyina bi adwane okay obi adwane na omo beje girl no na so ma meje girl no de anka bia na girl no aka ya ti different story me come chiro eti ade chiri ni ba no mbo na manye na teacher ni so di atem se wono no wa class ni obi aka asem no se ye nim nyansa ade na ya anka nche no ho a se asem ne ha ye nti won pa ya chaw ene otwa boy yen anam se yo matenya hwe wiase ne de sa na we no so emma me de me pesa me ya daache no ens enye dai emewe ye de makasa me ye no meye eti friend ya me kan ana ti me friend crofo se be kan ti de me ye se na me koto recorder ti me to recorder na ma fro no ma ball pa uni ajiwe na kan na ma record ti me record wa na me wo be wa na ma ye dai metie na tofi prep time me ma ya me time table se me suya de no metimi obi trebu a me ti wasa na me de me table so no ma da 2 hours ni obi a ma me kan ma me eti de na me ye wasa me da eti last bi na me say no ni kan kono na Ghana mpanifo so ebi mu nwene ye ho Ghana mpanifo bi so enwene wo mo ni efra ho wonum se SHS ya nkora yi koi enifrafo wom enso books a ye de be ma SHS for me ka call books no yes. English math science and literature books no Ghana mpanifo nwene ye ho to the stand say books no mo de ba ni e de book na hyehyɛ yensem den ye mfanye ebede ni etima kan book no me ba o ye de book na brew sabi wani ni ho ya ma textbook egusu koso obeye den no wa kan ohun Ghana mpanifo nwene ye ho eti ase yan ni frafo na wo manim no se wo wan struggle for life na mpe ba bi ansi daate a masa obeye mobo the better thing is that you go and stand by the roadside and beg enti na mo hu ye nuanem bebere na mo kuku an ho ye dey esresra de no because ye mu binom no ye si ye hu nkran na bibie na obetima bu mabem wa asase we so nyankopon na betima bu mabem enti books no me ka say ye time ye no sweetness ye literature books everything count in the quarters of one ye no yatisa books we nyina mai for you enti me dwene ho fa ne say wo tre wo koje chese wie wo do senior high school me question ni say ubeda tro yes BC no BC ubeda tro na the try and say question any different obusam say what are element sa element kro na obebusa me na the try and say yen no you use braille you can braille okay braille ni yen tro ya ye de yen sa fa so e na ye kan enti ye wo ade be fe ni pin stylus and ye oba ye use fe ni slate ana sheet into the paper ni shemu sa na na the stylus na pin o de awo ntokuro num to the one to Krunwa na ye day e tro no na okọ Kropon school for the blind one na ye be kire wo eti wayek for no de omunim eti ye wo machine a emboze soft copy na printed question na o maye no omu de to machine so na e de abaye ye ntro enum ti ye de ensa fa so sei na ye de ye ansa eti questions ye de busa ye nuanom no eno bi ne de na avre ho se enimrem ye be posi obi na ni afra ko basic so nko chade headmasters wuntimi nkyira de menyew eno so wo ho na me kure bi to me na me no asase we so me so obi na obetima bu ma bi se nyankopon yes me na maka to me ho se wo ye headmaster na me ba school na de we bi dimi a wan hwa me no me no school mo nko ho so me nko ho because certificate na me pe no tofi bra me bre wa adusua ne mo no certificate no enye both photos ayo people na dey ma me o me bre omo mo ni da ho me no mo na trade the same exams
UCC exams me beba ho training college no the same exams ne de ma me ti me pa na headmaster ka jam say when you friend to me try dey wan me no mi Ghana ha ye nkwa me kasa me koye me teaching practice headmaster hwe me was to me try na say masa ha na me pe me ka che ne pen say ha na me pe afei de o say ene me fa teacher ni kro na oda ya no na oda teaching practice na no number ma no okay na teacher ni ofre teacher ni was hwe ni pa na do number ho no Tofiakwa o mo kro am do mo ba ho ni ma de se no mo nyina to de o kira de na mo ba hu Tofi Monday ko jina classroom say me kira de me check ade no so me ma prepare na me ba I am not a lazy teacher me sua de na ma ba ti me be duru we no jina kra ni mu kira mo de no book bi en kra na me kira mo de se teacher ni na better headmaster no o better ho afem ko my family computer me operating headmaster number eh we dey na we dey na we na so na hye ho no so ewiase no so wonim wow don ko ade bete so a untena ho Tofi so untimi mua obi a emfa wore ho enhye no ma wow o ni friend bi not mu na masa mane ntwam nko SS obi yes ama me dome no Tofi me bankra na di nkom obetom ana me daga tanim era me say mo ni be frefre bi oh me to ma ba ni nyame nko a me te se obetom let's say omunim se oba ba bia wo ko no obetom ono mo je na obetom oh na omutum de bucket si kwam sei obepem bucket no na odi o matema no mo so mo kra mo kire mo mfoma omutum de bucket si ko no akopem ani pada sani timi de bucket si ba bia ofa se ko to bucket no so na hwe fom na ho na nso nkro nso wo ho ento bitimi de mattress beto veranda so yes mun say yehuna de no da beto kwabia kwan mu say ukotia no osore a na odi atem anam se nyahwe wow and the sound microphone ne frame a no ma fere eti me ye na SHS no me kotira de no we headmaster na say wow was Mr. Menu and yes na me kase untimi ntira de no na me hwe say environment ya no untimi nante anam se yo nyahwe afi de headmaster no me twa book wi yam de bi command wo jan no wa ba fi no no yi scam am say book no me ameto ba kwa ansa na makamfo amankora no wow eti me wie no we SHS no French no obi amekan ma me eti me de me say rade French ye betwere wasi e be dey no betime sua bi ena me say me wi ata so ti me ko classroom teacher ni no na me bi maso se mi ana me so Tofi me o kire made ni wi a eno ano no me kwanko kan bibia aka me tirim forever wow the teacher ni cha de me kasi nyankopan ni wonyam se French ne ba ne manya C4 wow na omo mo ni da ho no kra no ma faili ana me wi SS 2018 ana me se meto a waiting forms me mama be mu be pia be se do that no na ehho na me ka Jeremiah chapter 1 verse 5 say Bible say oye mujato mpo edawo na yem no na me asafo rade me ni obeye that the salutation tamakoma so Philippians 4:13 was say I can do all things through Christ who say metimi aye ade nyina enam Kristo a o hyame dinti salutation tamakoma so say rade meye mekomanim and I'm waiting forms me catch my me say me wie almost men waiting for chairman results no say mama me na ma twere me so hwe me na me say me pass ono mo so mo de mo twa ma abans and I'm so yo na me fa chi na mo koto no boko man ga ntro mo na me fail ye in Shankar was 2018 na August na me nya admission to Wesley College of Education wow the results no buy so no ka na ma pass ni nyina come on afi me say obokwan me so me ko training college afi almost register man ga jom so makodom jiska na nam de shembotom so makoto dada no ya adwen na Tofi se wiase no se wosafuo na ye mi se yo se nyankopon en no pese daate enipa nhuru na nimonyam a se no munnimu a anka mama koma ha mo kura nse me because baby a ma beduru no nyame emi me ni biem kura Tofi me pe yes and then one I can we me na me can because they said the nipa timi ebiam timi bi obi a wadome nyankopon po wa brabom na dome nyankopon arabo they said nsem wagu nyame so they said me papa no afei de na menim so no afei de wo se nyankopon ti wani biem kura opɛ me pe yes because ade na wahunu they said the nipa timi ye bi metima ko school me be kira de aban be posima mo ko kira de e de be biem wa brabom do be abrabon na ne say do be die ni obehye ani baby obeda eno ani abrabon no na nya nhrankan wode se baby amedun so metima ye san ne ma we nyina e de na be mu abambiem menya me kra me pe enti wie nko Wesley College no
me catch him say admission 21 million 2,100 Ghana cedis. No person ko first kai wa hene no so na dwuma asai. O ko first kai wa hene. Na Menim. Me ma me akwaje bosia 2,000 Ghana 20 million. What they ko ye na dwuma. And this 10,000 Ghana kofa and near Mabugu to Maka 1,000 Ghana. My missing and a day and my 1,000 Ghana, you mammy. I feed them, didn't left just 1,100 Naka Honakutia. I feed the Betian Semi Papa in your stroke. When you stroke, I feed them upon the intimate Casabim, a fun argument. Maybe I remember good training college, you know. Papa, your bomb and bus from JHS. Asham bosses say, may you want me droop and pencil, but your person me could droop out and I feed ye, stroke nati papa. I feed ye, me find him copiske. Now me call charity house be room. Me call almost so much to me, Moame. No more domusha could run secondary school. And I'm say, hey, everybody. I feel your man 1 week some materials can Tofiakwa 2 days. Man kwan go tia so e do be day because anybody over 5,000 ato ni afa nipa 420 a na wodi aba mu bia adenti na won 2 days afa die just a day Friday na abeba 6 mama da na so na Menim na mebra o mimi di na ti no e de 1,001 ba be kan ma me bosia 1,000 no ni di ko tia no ye di ko tia wie ya aka nem sa de be koro ana that come da wana nyame di bibi to makoma so afi me se metro school anthem ne wiase de se wa ma wo yonko ntwa nkwa usu ntwa nuru yes me matro school nyakopa ma wa ma me vision me enam na sa ade ne ba na matro wes no me matro ana me C school wo dwena se me ko se me ko ton school anthem na mom se de be ya menya bia akotua akọ school no proprietor so mbeto you know anthem na akoma ko mbeto afi omo se me nko hu music teacher na o school mo no na ono no nya dai enhwe na omene ne trans yen hye enwom no afi music teacher na hwe ade na o se me nko ye se adwuma no na me opani wo ye wodwuma no me nko ye adwuma no be na matima ye me se me nko music school abesi ne me fe papa phone na wa block me line just say me be giska gumbotom entien ye anthem no kra matcho no o mama na matima ye dai am school na ye dai ato man pa ba ana me wura school no ti me wura school no ana bre nyame a onpe bone nyame o pese odi me dun san pempen so we no oboa me ana me nya scholarship. Wow. MTN scholarship. MTN no enipa 5,000 the whole Ghana and mo apply ye for first class to second class upper. They say wonu man dia yem fa. Enshanke we say sa term na mo this scholarship no buy na menya second class upper e wo training college. Oh. Already. Afi de nipa 5,000 mo sone so me be do 100 no so na me din ka ho bi the whole Ghana. The MTN phone na so me mu be do some pempen so we me school fees omo na tua me book allowance 1,000 Ghana every time be also man book allowance 1,000 Ghana school fees ba and no ma send him ska so 3,000 no so 4,000 no me ko teaching practice dan me ha over 3,000 Ghana cedis MTN for say ya fa ho ka. Wow. Afemi book am twero ye a ye be di ho nkomo book am twero ye MTN for book no ye be bo am wa publish book no MTN for say book no boka 10,000 kura na ye betu aka MTN for so fa esa e bo ma book no mitimi ye dai e publish ye ti brebre and I say me wo level 400 e Wesley College of Education ya me adoma October di anim ya me hwese me kwatwero me final exams na nyame adoma next year na ye national service na be aban ne de be fa no what yafa. Wow. Abusia for abrante na ma osie gumi enwumre ewiase wo na Menim se abrante ekunu kanne one meti ha edi nkomo wo sompa so akimu fanche mi ana nyamia na Menim nyumni bi wo ho aya na edi nkomo sa na ba o se me bo ti ejunwe ba cho mesen ba enche me bia homa no ama onso onimi abon nkomo why yenko
Menim. Tofiakwa, Matiwasia. Ain't this was a foul CBA border? Narawoku so soon. So the idea chia. Una miasu. Obi nyawaye. Ain't this was the uncommon chiwa masaye. Lobi Canada trewa. I'm coming up go back to the Tofiakwa, Matiwasia. Menim. So the idea chia. Una miasu. Obi nyawaye. Ain't this the uncommon chiwa masaye. Nobi Canada trewa. Anka udia usi. Kauba studio ifina. Bipa wani miso. Ya uche bia fasa. Nakuko wani. Nobi nyawaye. Menim. Bipa wani miso. Minyaye mesu. Mempamba. Nobi nyawaye. Obi nyawaye. Enti miyawani mawani sodi ya uwe. Nadi obi nyayo nwane dia. Neden ade oje osi obi enyawaye eyedwom ba ko a edan akoma so pa obi oba mi bia nim se adwum we mi ta bo se na manu enim se enka ne obaba betena sompa so abedi nkomo a ka bia wanka bibia nti awurade sa abre no ba jo so wetima twro nwoma Tofi, matwro nwoma se enuti na mesi nyame ni biem kura na mewu a mepe ja bibi wa chire. Yes, because eni na me na me baby dem pese me computer me timi use WhatsApp phone Facebook baby am timi ya ntidie na ebe ha me biem David bibi ntimi ma ben biem no matter the condition bibi ntimi ma ben biem wa asase ji nyankopon na unim me baby sa wasem bi ohun na makwa ba no abeyi ano me dan me kakra ba na makọ minister ho na wabobo messages about Facebook so no Facebook ho no kakra e de amayin eda pa owura hoye wo wiase a waka bi but de woye ya ada we de okaya na ayete sesabe eye dabone wo abrabom eno da nchen a breben pa na ba utim se enka kunhu free wiase eno ne asama me bebisa ba me ba mame nko minister homra san akwaba ati saying okay tauna yanko papa we menua ye friend Johnson Antonio okay also show live e wo Bremen UGC okay na menua nso ye friend Frank Achi also no so o ebuakwa enso nyame ye okay na o hwe ye nyasem keto akra na yenua ba Deborah Boatin so also o hwe ye free Asante Aguna o se sumpanie Tofi nso enie edana se na enkansa pause Tofi me show pa na odwuma pa na kosoa na bo adwuma pa sa na Prince Opoku Frempon ono nso so ese o hweye ewo Asante Achim Kwadwo Ankoma nso o se o hweye pa ewo chairman na menim say ye Kwadwo Ankoma mate wo de menim baby asadi ni free to de yenko anim okay na Sabat Williams name
ɔno nso say admirably inspiring na ɛsɛ me nua and sama all kano sana ɔkyerɛ we nso yɛ oyibo boaten wɔso wɔ atwuma na ebehi ɛna wɔhwɛ yɛn no wɔso na Menim Kodua Frimpong NPP General Secretary na John Ade Ositofe, I'm watching you live from Aboaso. God bless you for your good works. John, God bless you. So Dominic Pepra, Jesus, onoso say or hey free dunkwa on a thing. Okay. Dr. Amuzu, say or hey dog bra me nya adwuma. Tafo Club 600. I'm not sure you should nya adwuma. I doc said your papa say bra sure you should nya adwuma. Sanso na kwaku nyansani. Oh. O see we dem so Sampana 3.1. Okay. I was say yanhwe ya radio fufuru bi e ba beje enokra de we musuo as I saw na enokra boso na unim na mpa say pete na baba no o ka say a top radio station mi ana me ka say no so mpa ye ne e wo na unim na mpa me say unim na mpa say pete na obi kwaku nyansani no a obusa say na akosu akora wadi mfie say hey what's in the voice na Sir Cliff do say o say keep up with the good work sanso na nana danso o say beauty pani ahofe pani akosu na jeze ene no obi sa dano so den dibra auto petetu sanity when so free prophet Emmanuel Blessing hey me ankasa me papa o I me sofu pani a on na nyame enam ne so a discover enyum to talent e wo mu prophet Blessing also ohwe pa enya asem ketua Clement Akon enso wose wono nso ohwe Sampana 3.1 Asankregwa Breman okay sanso na yenua Starboy ono nso ohwe wo ahafumem Ose ahafumem airport na Menim airport crowd ahafumem so airport okay aye fasi wona me nko Manu Tofi edabe na eya reho dapa ewo wabrabom da eye aweho sem o mabrabum besinne ame no ka say eye sem papa ebenya stroke besinne wow in fact and that's was papa no wa ye na afamu de from so wo me besi sam pempenso yi to training college ana ya de beto na ontimi enye de en recover enu na me kaya but nyankopon no beye bi aye de eye wo fa duro se wo no mawuda o enu de etama me nkura abere mu no nti duru sa me yesen ka me ye de me poison me nti emu hu sa no mo dem a ombese me papa mpese me kwa ma akotena dem okay obema betena be bia wo woni fie so be try se me kwa akotena ma me nchen e wo store ombese me kwa metena edem because omu say na adwenbone abamitrim na mpese me wow enwoma be na so watro enwoma no enam se mabre ewo enwoma suamu nti no me mpese Ghana awofo a etie ye ma no so bebre ewo enwoma suam okay enu ti na matwere enwoma ya matu ni din say your steady tips for excellent results just say eye eniema nketenkete bi ankora no esua de a ebeboa mo motima dinkunim ewo won sohwem obi o training college o university SHS JHS primary and obi on school club betima e dey akan because e abrabom sua de a o ya ebetima mo dinkunim ewo ene ngoma nyame anam so ama matwero abewiase nyina ewiase ehu sabe obi a wani ni ho ana watima twro ngoma sa pepepe uni me ma sa kwanya no engoma we Ghana ni bia ohweme kope bi tawati fama oba na ubetumi kura ma oba hu say nipa wo trust angoma we na ne afra ebe sha kwala ni nkura ne kura ma wahwehwe bibi soronko ewo ngoma no 3.1 ene de obi anka opeso poison hu wuo no watwero ngoma ene se ne breso na nyame se meje Francis nkwa kura free ne nsemu a ayete secretary man pro
Sangoma we beda wiase. Kopem bra wiase besai. Ede da so ho ma wate. Enche mi bebi ahoma no. Na Francis say obi pese oto nwoma yi bia. Ahemfa ene obenyam. Ya, enwoma no. Se say no afei na nwoma na ba bonti a ye hwe pese edin ne bekọ achi. Nti say no obi pebi ato a gise ofreme anaso ofreme a no aba Wesley College of Education. Ye ya Wesley College he ya. Okay. Ofreme a. So I'm run about asem na okay. Pepe. Ana nwoma no so enam say eye study guide dia ebituma boa nkoda no ama mo di suam mo di nkunim wo nso hwem no wabra bomu nti no mama ne boa anya din because ma ne boa koye dia nkora ntimi nya bi nkan eti nwoma no eye 10 Ghana cedis. Oh me gina nkora no because me ma biro tofe mada nkunya ya esisi banks ne hospitals dade edi madam 3 months abra man ko dormitory me mattress da ho na so no me dem because na me dem me pedachi ss me da ekunyam saa minim se mekoda me da aburu so nti me da ho na ntontom classroom na ntontom na nyane me otomo hwe me na masore 1 am na masore afa me computer na mayre me sua mabere me guso bere enti no awofo bi a wotie yen bia no ema ma me ba kwase bronika bibi say the best legacy that a parent can leave behind for his or her child is what? Education. Wasin nya awofo bia betim de enchirima anane ba aye ngomesua to feel pa jawba plot janel dan se wo anya well to so abusuafo be fom se ne ye fom aduane ga de wo akura da so wo no kra no ya wontie radio so o papa o se obo bra o jawo bibi eso no papa ne na asi o eti maame ne papa wutie ma wo ba nya ba bi so na dat na wo da ho no wono be so mu se na wa ma wo ba no ansre a dat wo wo fo no ubedi awre ho. Okay. Mani beje pasanka ebia ubenya ba bi se ha se upebi ato apart from Wesley College ho. Ebia uko bookshop we a ubenya bi. Sa ne mani nyina no nyame ya wadom na utimi yesa adwuma nyina wi a trust me. Me sha obo wa fidie so se me kire wa kiri kwan ma manfo abeto ma we bi. Na won so wabrabo asi na wakai se sompa daruma menguma ya kire kiri kwan na o number na yesen me number obia pemia obenyam ye 0249 na Menim 0249 50 51 34 0249 50 51 34 me bacho ye be wi a mesan amane de number yi atodwa ebia wo shop bi uton books ubetumi akọ no akọ bi na wato ama ye nue ama ne trimupo atumi abam abusiafo enche me bia homa no number no 0551 931 0551 931 0546 931 hedame ho aba na ya be fa course no kuna afedie yenko enkodi nkomo 0551 931 0551 and 0548 931 Jumadie no ni din ede na Menim Shanonson Tofiakwa matewase be ba cho wudi ni ba bia frame free me bo fo me tumo me hey bra John to ko juma ko nyamin ka ho da mo se ne ko se mini mi ni ana so ka no me ko pa na ko wiye no asa hye kuran pop nyame hira no nyame koso hira no iso di se bibi tu obi sa mo me mu na bonfia dabi ni nipa ye nkono ho ni ye yini to twene on ye hu ni fa so na so ndi se sa ta fu kuran na san ka ba so masre papa mo to mo ko sko mo bre o ba di ni wi bi am nyame nka ho me hye that's it bra John me ba cho wudi anybody a frame free frame for asante atimu gugu minister Paul. Okay, hey minister papa I'm in you. Menim Eco Schools, Eco School for the Blind, 2007. Okay. Let's only apply. Now, I come out coming in. I am a prayer, papa. Wow. So, 3.1.
say for how amani awu kumuno papa amazing. Some now we see can attend to school. SS not teachers for no and neglected blind for no. Even your class teacher need be extra students to be say. The only your bone is here there or control was here with you. Let me attend this one. Let me call my senior high school. I will call into your all coming in now. I am afraid. Now, yes, a fine say a brave year do not the shade young who not do. It's on the young at the mouth of my own. Let us say, Menim. about your woody, anybody are frame me free. Tofiakwa. Bamana, ammonia. let us say, about 12 boys, my family say, me do feel me to be at your penny. The colonel say, and me branch. Wow. Now, don't have frame for him about Cope. Just to go back on Makawa. Some 3.1. You see, you would make there are some branch and I'm working Marty. Your person and go on to media officer Guinea. Over. Let us say, woman ko pebi na to fama oba, nebe boa oba dache, one kasa tobi. About your Udini baby are frame me free. DJ Tofiakwa. MC Row. Me say, oh, ya pim what? Also, you good that. Me say, Seminidi cry, Chewa, a swimming crying. Let us see. And now, I'm a Maya from there. Let's see. And look at the 4 5 days of sponsor. Oh, who buy to Kubens you. Let us see. Na me on your new bush upon you, sir. Many years or two on your pony, sir. Okay. Now, and I remember producer Swabaso, what picky na so Sani a panel. Aha, yeah, you need to hear them by you, Marty. Okay, let us see. Hello? Aha, meet you. Many are not some of Cano. Huh? A chair, yes, yeah. You're 9, you're Nimianu, you're 9 in our and so at Tresse, and William Wabam. Abi. Be piano, young focus what the air. Nakupon, Adam in Sira, ever by a so. Stopping your mission. Let us see. But you wouldn't be a frame me free. Also, Casa free. Okay, but you want to. So, you bring my message in your own car, bring it into my next idea. A beautiful papa, a beautiful papa, not a plan yafra. The boss of body you have said them, not you far, I don't know if he said, you shut up on the papa and we stand up a Yamicano. And I will say, I this year, I am a Bruja, so city, Biala. Let's shoot through Yami. Mate, let us see. I was here for just no question. Say, Jumadi, a friend of Menim, but I pie say, Yabrabu, yen shay, cranny. A bit me a ye, bit my shiasi, yen shiadi. But you wouldn't be a friend me free. Hello. Hey, radio was through Manum from Nine Income away. Hello, me there. Yeah, meet you. I'm a face go from. Oh, I see. Okay, but you meet you. Before Menim, I beg from my mama. Money, yeah, that's it. Me pamucho, say I already asked me to see the woman to share. Many extra. I'm into a movie. Kafra. Na, Modia. Modiabe. I'm not done with famous and coming to me how the act to Menim. And they say, about your name in you could you be a key. A man can't say, my Mrs. Say, many extra. Monsieur Duman. And call saying, young Casamity to me, and man, she said, many to me, and you probably didn't a key. A man because you can share many a cry fryer. You can form our Bram, you couldn't hear me. On him. Yeah, what me did I am. What to make? What to make? Menya, me batch of producers, you know, I was 024480 9641 024480 9641. Many badges have been obedient come or na Menim so. Me batch within baby a frame me free. I was now. Oh, yeah, gas over papa at the plan on our bus. That's just mine.
so I'm police station at you. I want to care to me. More than to go on Quanchen or Acquisition. Na Menim as no abano. Some Panay 3.1. Master Tofiakwa. Aso. The patch of my more sponsor or sponsor to make the Abaso 21st clinic. My member 21st clinic for Basso Papa because so mom for the Yama. Na Menim say, then if for echo tre exams. Or money yania, you're winning in our tre exams at the cross. Ah, na Menim. Just said, na Menim. Never yet then exams, but I met Jaffe. Also, for said the Nina in Nanos, Omutra exam. Yes. Some Panay 3.1. Na Menim, Master Tofiakwa, and Menin. Meda say, Pacho 0249 311 311 0540 311 311 for 21st clinic for Nakokojaya Resa. Me Pacho Udi, anybody a frame free. Hello, come and announce my work. I'm Cassette Gabin. Gabin, me Pacho Bemen and you. Professional teacher education. And then, Mr. And then Nipa actually ready to say on the count, Mama. Make me a book like a pa. And you watch on, but morning say would be a good pen drive or so. And I disc so. And then I say, when you had the shiny form, baby, I will be on. Which and then you tell to me count my laziness. And you know, another source of a year. And only one other from Kakrama and ask for the more. Okay. On the pen drive or disc so, Mr. I say e-book. Me da se wa futu a won so de abre yenua man no pacho wodi ni ba bia frame me free kafra ontimi anyina so pacho wodi ni ba bia frame me free o se poku kasa fudi atuma US atuma bebu asiayu hey sa US abagana na minimum hey ko mini na baso ya de na buku na hifa no ibenya biato was Wesley College na tira me ka say was a peb mia bi adigu na ye ka ho asam kire mo to bi ma na wate na sepa nyame hira no na bibia nyen koso ma no ate me da say we ba cho wonso ubetimi afre we ba cho odi ni ba bi afre mi free but so sign sense metiasa ago okay sani maminti o any friend na dey timisne bi no na me ache na do matter dey pa okay one year no odo koso ade na kononim okay yeah when ni kula no o kire kula yi wona de woni ani bia wotime ye ni ba yi wotime ye ya me be fila no ate me da say bajo odi ni ba bi afre mi free Mariana me ka se fe bo kwa okay oba pa maminti o e ba chan be se me ka se na ni ko school ni me ko yefe okay tuni no ho oye me ho ya go ta so ba na mo na ko ti na ko ni ani ya ba se na so so an so go to na de se de na ibe ni yeki okay mate me da say ma me fa be se 2 course na fe de me fa nsi me ba cho odi ni ba bi afre mi free some Panay 3.1. Hello. Mami, ma one so kakra mami why na ma radio no enko form. Okay, mami ntio. Okay, hega mami ntio. Mate, me da se. Chase kachre unua. Se sompa de no kwasem no se yaba se yaba abesom. Mami ebrenu nti enche na ye de sompa news ebreo. Henenya sem ketwa misro bomodin se obekoso atra ha. Na news ni wi a ene mrantia hini yebo afari ketache obema man 88 wone na pamfo ebeba betrase no kwasem ni se omode asem mpenipa ebreo eno achi no enyom betoa wo so sa se wonim se sompa de yaba se yaba besom ye bronu mu a hye no nso se ahomachi nonum na food for thought Omahini ya wadubuache enso abetena se the food for thought de abrewa kopem se no nsia bebo na yede sompa news enso ebebrewo after no obetena se de ade ache bia enso ebebrewo wo mu a osore a
nnwom no kokɔ so a na wia no yɛbɛsan so de live band abrɛw kɔpem sɛ no nan bɛbɔ no yɛbɛsan so aba bɛtrans na ɔkyena awurade yɛadom a owura bi a ɔbɛwo yɛn ɛwɔ na menim so no wantie bi a wobɛnu ho ɛyɛ asɛm kɛseɛ na wonni no wate ne din da na baabi wɔde nabrɛ abɔkɔ pie no yɛbɛdi ho nkɔmmɔ manu sima baako o number ni biom ene de wo pese o ka tiawa daro ma de me kan na se me de asida be ma oman hene adubuache in fact one so one of my mentors na me 13 pa she me hu nkran enti me dan ase ene Wesley College students nyina na Teresa Oforiwa asoso me chia no enti me number no so no ope book no bi ato ana se mo ye nsoro schools na mpese ye be educational talk e de ma mo kirekire mo mofra ne awofo no masede ewo ngumesua mu a o frɛ number no so ameba aba be ya amamu number ne 0249 50 51 34 0249 50 51 34 na me shira wo bibia me da se abusiafo menna production team na se Saki ena minister IBJ ena Rocky Junior ena Aki omo ene boaye na de production ebrel midin ede Nana Poku ofra mi Tofiakwa